Ayemfo nwoma edi kan ti donson. Na Tisbini Elia ofri Gilead atubrafo mu ka kire Ahab se Awurade Israel Nyankopɔn a migyina n'anim te ase yi. Obosuo ana osuo rento mfie yi mu gise enamasem so. Na Awurade asɛm ba ne nkyɛn se firi ha kɔ na da ne ho kɔ apueye na kɔhunta asuo Cherith a ɛwɔ Yordan anim no ho na wobɛnum asuo no mu nsuo na mahyɛ ane ne se ɔnhwɛ wo hɔ. Na osimu kɔyɔ sɛdeɛ Awurade asɛm no tie na ɔkɔkɔtena asuo Cherith a ɛwɔ Yordan anim no ho na ane ne brɛ no paano ne nam anɔpa ne paano ne nam anwummerɛ na ɔnom asuo no mu nsuo bi. Na baasa na bi akyiri no asuo no wee efiri sɛ osuo antɔ asase no so. Na Awurade asɛm ba ne nkyɛn sɛ sɔre kɔ Zarephath a ɛyɛ Sidonfoɔ deɛ no na kɔtena hɔ na hwɛ mahyɛ ɔbɛn kunafoɔ bi wɔ hɔ sɛ wɔnhwɛ wo. Na ɔsɔre kɔ Zarephath na oduru kuro no pono ano no na hwɛ ɔbɛn kunafoɔ no wɔ hɔ repɛ maboa na ɔfrɛ no sɛ Mesrɛw kɔsɛ nsuo kakra gu biribi mu brɛ me na menom. Na ɔrekɔ akɔsa no ɔbɔn no sɛ Mesrɛw fa paano afono makura wo nsɛm brɛ me. Na ɔse sɛ Awurade wo Nyankopɔn te ase yi atodie biara ni me nsɛm gye asitiresam nsam a ɛwɔ kuruwa mu ne ngo kakra a ɛwɔ pɔre mu. Na hwɛ merepɛ mabaa mienu bi makɔto na me ne me ba adi na yawu. Na Elia ka kyerɛ no sɛ nsuro kɔyɔ sɛdeɛ waka no na kɔfa bi yɛ ɔfam ketewa bi nso ma me kane na fafiri brɛ me na ɛno akyiri no yɛwo ne wo ba deɛ. Na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie asihyiresam kuruwa no so renhwan na ngo pɔre no so rente de bɛkɔ akosi da Awurade bɛma osuo atɔ agu asase so. Na ɔkɔkɔyɛ sɛdeɛ Elia ka kyerɛ no na odi ɔne ne ɔbaa no ne ne fie na pii na sikyiresam kuruwa no so anhwan na ngopɔre no so ante sɛdeɛ Awurade asɛm ɔnam Elia so kae no tie no. Na nsɛm yi akyiri no ɔbaa fie wura ne babarima yare na ne yare no mu yɛ din pii kosi sɛ ahome biara anka ne mu. Na ɔbaa no ka kyerɛ Elia sɛ wo Nyankopɔn nipa ɛdeɛ na me ne wo wɔyɔ wo ba me nkyɛ sɛ wo rebɛma waka me bɔne na waku me ba. Na ɔka kyerɛ no sɛ fa wo ba no brɛ me. Na ɔgye ne firi ne kukum de no kɔ abansoro pie a ɔte mu no mu na ɔde ne kɔtoo ne mpa so na ɔteɛ mu frɛ Awurade sɛ Awurade me Nyankopɔn ɔbɛn kunafoɔ yi nso a mabɛsoɛ no nkyɛn yi wodi musuo reba ne so sɛ worekum ne ba yi. Na ɔtene ne mu butu abɔfra no so mprɛnsa na ɔteɛ mu frɛ Awurade sɛ Awurade me Nyankopɔn ma abɔfra yi kra nsane mmra ne mu. Na Awurade ti Elia ne na abɔfra no kra sane baa ne mu na onya nkwa. Na Elia fa abɔfra no de no sane firi abansoro pie mu baa ɛdan no mu na ɔde ne brɛ ne na Elia se hwɛ ɔbaa nya nkwa. Na ɔbaa no ka kyerɛ Elia sɛ afei yei na mede mahu sɛ Nyankopɔn nipa ne wo na Awurade asɛm a ɛwɔ w'anum yɛ nokorɛ.